Praise the Lord. Order for baby bia o hwe free. You were live on ASA TV. Ye da twedi ampon Nyankopon ase. Wo akwanya kese a odi amayen se enne ye ne wonso embra mbeche Nyankopon asem da ne da na wotwe bia sane ye no enonum ewo ASA TV dwumadie so. Me a motime nkan ye frɛ me Michael Asante a nyame adom me da ASA TV ano. Me sign a officer or the Church of Pentecost, North Carnation District, or Carnation area. Me damasi bebre or me birthday drew ye or dra much done at the cassia at the HRM. So na media team on so me damasi or a jumapa moje at the ASA TV in Peja. And that day ye betcha Nyankopon asem kakra na ansa na asem no bebano e pese usi utiri ase. But baby bia wo na ye che Nyankopon empaibo kakra ye bompae bo modern se eye message yin so no wo be share ama obi ensa aka bi baby bia obi wo share na ofoforo so enconnect na ye nim se ne samu no ye nyina ye beye enhira baby a wo bia ye mo empae twedi ampon Nyankopon Israel Nyankopon Jacob Nyankopon ene wo Erade ene dai wo ma ewo anim ye dawase ewo odom ene ahobambo kese a odi abo yen irade ye bompaye etu yatiefo nyina hyewade shimoja ne mu bebi biara irade ahwefo wo hwe yen efiri we Yesu demo irade ma wadom anya kese ye bompaye se akra ayera nam asem kan so na irade atwe akra efama wo ye bompaye se irade wana abonsam aka wa hyempo kire mu we Yesu dima oje kase anya wo madia wana yarewa etete won erade e bom person nam ya senka yiso na fa ayaresa dom enhie ene anwumere ya ye kasa e wo ASA TV so e de kire empempem a o tie yen we ni asraw enam udoba Yesu Kristo dinti amen orofo Nyankopon onhira kase pa ene dey no eye Asante-President ye hwe ho asem and a day may come sa afaho. Aye, Jesus cares for your soul. Yes, Christo or Jane will cry. Or for yes, Christo or Jane will cry. And that day, Mr. Media for an say, na may you suit a year a can't casa na a cabrofona, next to be you suit na a full front so to me and yame asemano or bra, yes, yeah, far on mine, yeah, far and mind, dear my Christo, as we are taking the globe for Christ. Now, another day, me pastor uhune say, Jesus Christ cares for your soul. Yesu Kristo odwe wo kra ho yie pa. Orofo baby bia wo kra ho ehia edema Kristo. Wo kra ho hia edema Kristo. Yenche kra, ye be hwe ya kenkan sam a edi kan no. Ye hwe eye Marko nwoma no. Ti enwotwe ntichemu aduasa nsia. Mark chapter 8 verse 36. Na Bible meti asie say na se onipa nya wiase nyina na ohwere ne kra a mfaso ben na obenya se onipa onya wiase nyina enipa nya wiase nyina na ohwere ne kra mfaso ben na obenya orofo we enne akenkan samoa and that day, ya di edi juma and that day. Aya kasa say Jesus cares for your soul. Ya share aya NIV na. Ononso say aya Mark chapter 8 verse number 36. What good is for a man to gain the whole world yet forfeit his soul? How good is a man to gain the whole world yet forfeit his soul? Me pasa ya di aduasa enso no eka ho e 37 no enso eka ho ana say dey na onipa bema di asesa ne kra die ben orofo e die ben pa ene nipa bema etumi ade asesa ne kra eno na brofo no so eka say e Mark chapter 8 verse 37 no or what can a man give in exchange for his soul na e ya sembisa. What can a man give in exchange
of his soul. Therefore, Yahweh akinkan semi ya yaka say ya. Na Yesu Kristo a oye agenkwa no. Yesu Kristo a Nyankopon ede no ache wiase. Asa onam ne so eji enipa enkwa no. Na Yesu Kristo aba asase so a o kasafa ahopachiri eho. Se enipa epa won ho achi adi Yesu Kristo achi oba ye no ne botaye titiri ne se na oba abeye enkwagye ho adwuma ye enkwagye ho adwuma no enti na Yesu Kristo ebae. Hallelujah. Yesu Kristo botaye pa emo oye niema bebre osani frafo yare oye nsankyerene oye niema bebre but yehwe eye the book of book no Luke chapter 4 number 1 ebana na oka ni mission on earth. Now first one oka ya say to preach good news to the poor. Obeka asempa no ade akire ehiafo orofo na ehiafo no enya wona sabi onni sika ewo botom na ye wona won be hunu Kristo enti wa po abrabo se ehiafo waye ehiafo enti no bra Yesu Kristo baaye no ohia akuakuo opa eye asuafo adidi nachi na beebi bia okono na akuakuo onya edom adidi nachi na ohwe won adwene nso a edom no bebre na ebinum ahwe ahunyasem ebinum abedi Yesu achi efise na wonimu se wabubu paano bi ama won adipen ebinum abedi Yesu Kristo achi efise na wonimu se waye nsankyereni bi pen na the main purpose na eye kra ne ho adwuma ne de na dodo na adwene enko so sa orofo ebia na waba Kristo yimu botaye bempanti na wode aba asore mu botaye bempanti na wode wo aba be hye osum adwuma yimu ebia na wotie me na wo ye Nyankopon adwuma botaye ben na wode afa otwa adwuma ya yeye na akuakuo no adi Yesu Kristo achi de nanso na obiara ne botaye nti a odidi Yesu Kristo achi na ohunu se nie enti a wo bae a ewo se woka eye enkwagye ho adwuma no won kra no de na eno na nipa anya anwen no so sa etomiri bi nso a ohun se enkrofo no wae busy bebre enti se ye bekasa ni yi a yenhwe eye mako asempa no timwotwe enti chemu aduasa enan ede eba no eye the book of Mark chapter 8 verse 34 eno na be kire yen asem no emu yie pa atifi asem no watro ne se ahopachi denying yourself ahopachi na ofre nkrofuku no ne na suafo no ka kire won se obi pese wodi machi a ompa ne ho achi na omfa na senua na onni machi so obi pese odi machi a ne okaya ne se one ompa ne ho achi na omfa na senua na ondi machi na obiara a opese oje ne kra enkwa no ebefi ne nsa na ne ne kra befi ne nsa men asem ne ntie no obeje ne nkwa ana okasa awa aduasa ensia ne se na so onipa nya wiase ajapade nyina onipa nya wiase anyina na wohwere ne kra emfaso ben na wobenya so onipa nya wiase anyina onipa nya wiase nyina tese wiase ni nyina ya niema ewo wiase ebi ye sika ebi ye tumi eniema ema enipa ebu ni mu asema obi se onipa enya tumi se onipa nya sika se onipa enya sisi adan akese se onipa twi latest cars ababi se onipa nya ema horo onya biribi bia ewo wiase na se nipa hwere ne kra eno na Bible no Yesu Kristo akasa se emfaso ben pa na nipa no obenya emfaso ben pa na nipa no obenya neta se ne hu hia kese no aye kra no
The soul. Jesus cares for your soul more than your money. Jesus cares for your soul more than your laurels. Jesus cares for your soul more than everything. Ubetumi ako PhD, ubetumi aye professor, ubetumi anya adwuma mu director, ubetumi aye niema bebre ni nyina eye. Na se yenya saa niema nyina na odofo enipa hwene ne kra emfaso ben pan ene ebeba ediama onipa no. Emfaso ben pan nipa nya wiase agapade nyina na se nipa hwene ne kra emfaso ben ene ebeba odofo na Yesu Kristo enim emre bia ebeba emre bi rebeba Bible meti asese sika dwete entumi nye wo nkwa ewo atemu onim entumi qualify ama wo enko osoro na emuonu se wo fa Yesu Kristo se wo wurade no kra nkwagefo na wo botreni abrabo na wo nante Yesu Kristo ahyede enimu no enu na dama wo kwan ama watumi awura ahenie enimu. Enti Yesu Kristo baaye no oka ahenie no asem ade kire enipa bebre. And maybe Shakespeare can say the world is a stage, it has entry and exit. Sani enipa aba wiase mo no sana miribi rebaba enipa ebeko enra eyememenda nipa bebre ene yesie won enra nipa bebre ene yesie won na ebi wo sika pa ebi nu yedidi adanse bebre wo won ho ebi hwe ebi nu school ebi ye adoye bebre na mo no ye bisa se won kra ho adwuma no won kra no ho adwuma no so what the one kra ema Kristo ana ehefa na won kra eko ehefa na won kra eko orofo wiase anya yedea wiase ni emu eniema no etwam preko pe orofo mekai na say yakọ ayie ewo baabi na yakọ ayie ababa wanya 39 years na wawo ma fe ababa wani hu twa yate yase ababa we afrim orofo yadida ababa we amiensa yafa won se amamre won betwa wo maame hu nhia won behwe wo maame anim ansa na wakata adaka ne so menu ka sai na akwara otoso mienu no etiamu se onko osuro ne maame onko hwe ne maame na odofo asefi asem ayem hwehwehwe asem maame a wawo ne ba na one ne ba ete afedie ato mmiri bia maame ne dawa abofra no emesin kwa hwe ne maame ne mpo osuro wanko da omo ye ya abofra na nko ema omo kata adaka no eso orofo mmiri bi eda yanim enya maame na oda ho na emu kra no enti Yesu Kristo hwe wadwene mu ebinum epempenidie ebinum pe leadership ebi pese wonya wo ho ebi pese wo yese ebi pese wo ye wei wo ye niema bebre nanso na wonwe won kra ne ho buta enti ana Yesu Kristo baaya no na wadwene enkoso yi na wadwene enkoso eyi na obisa se enipa nya wiase agapade nyina enipa nya wiase agapade nyina na se nipa ehwe ne kra emfaso ben na bebade ama enipa no and I can say, so what shall man give in exchange of his soul? A dear ben pan and nipa be to me dear Madia Sanekra. A dear ben order for a sue and quantia quine. A dear ben order for a man to me for who am my Christo ye. A papa wa brantie. Ebia now tear me, or me papa moon fierce. We a penny. A dear ben and a man to me for who am my Yesu Christo precope. A dear bay and a AC quine or 4. And then me baba ball coco say, nothing can be given to exchange your soul. Nothing can be given to exchange your soul. So give your soul to Jesus. Jesus cares for your soul. Yesu Kristo wadwene wo kra no ho yie pa. Wo kra no odwene ho eyie. Niantia Yesu Kristo dwen kra no ho ne se, ohunu se ni nipa nyina ni nipa de na ho odin nyina ebi sori ahomache nonnan na ye kọ ye nwuma so na ye ba na dwube no ndu na chese nipa aye busy like the time no e Yesu mremu enen so sa
enipa aye busy ama chese wonwi won kra ne ho adwuma ene day wafa Yesu Kristo se wawurade no kra nkwagefo. Are you working on your soul? Are you working on your salvation? Once you aba Yesu Kristo mu ede ben ana aburu wani so ede ben ana ama wani so aya ototototo ede ben ana etwe adwene afiri Yesu Kristo eho. We are na fefe dia na. Is it the pride of life? Is it the lust of the eye? Ede ben, is it the beauty of the glitterings of life? Ena ama wuntumi amfa uhu amma Kristo yi ana. Adwuma bi a wakwanya nti no. Wamasa adwuma na ba be ye wunyame ana. Oba bi ana ware bi a wko mu no. Wamasa ware no aba be ye wunyankopon ama wapa wayi wani afiri kra ne so adwuma ana. Orofo miribiri be ba. Bible say ye be bie enwoma, book shall be opened. Na ne wo ye won kra ho adwuma no. Odin ebewo enkwa enwoma nim. Na ne wanya won kra ne ho adwuma. Se ne wo siesie won cars. Wode won cars ekwa bosu kan. Eme ye hwe ho spare part, ototo niema siesie dra kire chese onamo a ne ye hu no wagye din or fame. Na wanya ne kra ne ho adwuma. Sa enipa no enwoma no aye enkwa enwoma no, the book of life no. Nipa ni din nimu adofo ebeye emobose. Ebeye emobose. Enye Yesu Kristo ne pe. Enye nyame pese obesei enipa. Wona modoso ene wode bo nipa odofo. Nti bra nipa ye boni ni nyina na ohwe kwan a obefa enipa ede abata ne ho odofo. Ohwe kwan obefa enipa de abata ne ho. Ena Bible says send Nyankopon do wiase ni sa osoma ne doba wo ne kro de ma yen say obi biara wo beji na di no anyera no wanya dankwa obi biara obeji Yesu Kristo agi no oba na ya soma no de apa wiase no obi biara obeji na di no sa peniji ni dia onyera obi agi ni dia onyera obarima agi ni dia onyera emfa woni baabi a wo emfa woni osoma wo mu emfa woni kura wo firi so sa odi Yesu Kristo dia okra no enyira. Hallelujah. Na nyemanji Yesu Kristo endi no, there is a place known as eternal damnation. Da soche no ka Yesu Kristo Nyankopon asise bunsam gyamu no ode ma bronsam enam asoden a eni atuate a otiye wan hyehyam fa ma ne ma odofo wan hyehyam fa ma ne ma ene Yesu Kristo do wo enkwan die. I want you to know that grace is still active. As you have life, grace is still active. Run to Jesus. Give your life to Jesus. Stay focused on him. Bible says, delight in the Lord. Delight in the Lord. Trust in him. Oh, delight in the Lord. He shall give you the desires of your heart. Yeah. Seek him first, the kingdom of God, and its righteousness, and all other things shall be given unto you. What are you seeking? Are you seeking the worldly gains? Are you calculating the worldly gains every day? You are so concerned about the things of the world, and you do not care about your soul. Inti enyum baba say onua pa wadidi ame na wo kra nso ekwam ede no hwehwe wagye nkwa na wo kra enyira. Sanye ye didi na honam no hwe se anopa aduane bi ntomu na wiya aduane bi ntomu na koduru anwumra aduane bi ntomu a na enipa aye boten na enipa aye bosa na enipa ayare no taaso na wo kra no wadwene ho aduane ene kra no ho aduane ne yede mawi kra no ho aduane ne se wo do ho bema Yesu Kristo na wo do ho ato na asam no so na wanante e wona hyade nim na oba wanya yira Nyankopon onhyira baabi biara o hwe me baabi biara o hwe me efriye. How good is it for a man to gain the whole world yet forfeit his soul? Or what can a man give in exchange of his soul? What can a man give in exchange of his soul?
Beloved, wherever you are, I just want you to give your life to Jesus. Kran ho adwuma no enu nie ni nyina ne se ye de akoma na gidi o ye de ano apai mu aka akọ enkwagye no woyɛ saa ade ye pɛ waba bɛyɛ Nyankopɔn eba na wa make sure say wobenante wɔ na hyɛdie ni so na wɔka say work out your own salvation with fear and trembling. Emma wiase no afɛfɛ die emma wiase no ahokyere emma sane nneɛma ɛkɔ no emma wonyɛ too busy say dwen okra no ɛho ɛnɛ day Yesu Kristo ɔwɔ ho nkyɛn yɛre na asɛm abrɛw ɛnɛ obu wɔ hɔ no ma de bia no na work on the weight odwane ɔyɛ fasting otumirika ɔkɔ gym ni nyina ayɛ sɛnea woyɛ saa nneɛma no bisa ho sɛ, are you doing that to your soul? Are you working on it? Are you praying? Are you fasting? Are you working on the soul? And ehia kɛseɛ nti me de ma asɛm ba wie ye bɛhwɛ 1 Corinthians chapter 15 verse 19. And if our hope in Christ is only for this life, we are more to be pitied than anyone in the world. And if our hope in Christ is only for this life, we are more to be pitied than anyone in the Lord. We na Paul and na Okasa at the Corinthi asafo and na Okasa say you need a swogo Christo muno eye enkwan yi mu nko a say ya tiasi yi nko a ana you need a swogo Christo yi mu a eno nko a na chese you need a swogo no woni mu dia and ye na yen na we should be pitied among anyone in the Lord. A treasure odofo enya wiase die nko a na bribi foforo bi eba. Hallelujah. Bibi emre bi ba emre bi rebeba enya ati ase die na dan kwa no eye ne ofa Yesu Kristo se na Ewurade ne kraje nkwa no ono na se emre yi twam a ono de obenya enkwa foforo bie mu. Hallelujah. Na obenya da enkwa na ne wanfa Yesu Kristo a ye ka asem no bubu mabagu na sum na wantie no emre bi rebeba sa dan kwa no nya ne chefon Nyankopɔn onhyira baby bia wa ye krado se wode wo ho emma Yesu Kristo wa fa ne se Ewurade ene wo kra nkwagefo we Asa TV so Bible say ye de akoma ene gidi ne ye de ano apai mu aka akonkwagye me pese me kire wasem kakra bi emre bi ye kɔ polyclinic baby kɔ kan Nyankopɔn asem na bra ye kɔ na me kɔ hu rasta na me hu ras ye ne rasta aka Nyankopɔn asem rasta mie na no na onfa Yesu Kristo rasta peja ne nsa enye yie rasta bie na no a ontumi nkasa obuna ni ana dane ni suo nko a enamfofo agina ne ho nyina so oh rasta hoɔdenfo ena ne dei oda empamu a oyɛ hwia enye yie orofo ebia na wo ne dei de wo Nyankopɔn wadom wa utumi ebie wa no kasa wadom wa utumi epeja wo nsa nti epeja ye nsa ne se yentumi yede ye hu nyina man we have surrendered unto him. We have surrendered unto him. Baby bia wo bia enne akwanya ne nie ochina enya wo dia ochina enya wo dia yenim ochina mu nsam nkrofo bebre wo honom a osi so a bebre a yenim won ebi te se iboni ene nkrofo bebre celebrities bia yatete won ka na wo agenda da wanim wo passports visas a wom we planning on trips the next 3 months onim ne eko then so order for emre boni no be hia won pofiri mu ana wonim e be hia won pofiri mu Bible say sane empata ye to atra etumi eyi no no empofiri mu no sa na emre boni tumi ba in the time enti na de ye emre padema wa order for wo enkwan no and na ne sada e wase ode Kristo si we Ewurade no nkra kwagefo ye de yani wu Nyankopɔn asɛm ne ho. We are not ashamed of the good news because it is the power of God. Peja wonsa na baby bia wo me no emfa Nyankopɔn
kasi enede me jimi di se Yesu Kristo oye onyankopon eba me bone enti na oba ebewu edema me bembu enti na wonyane no afiri ewufuo mu efiri enare kwe me ni Yesu Kristo ebe nante me nkwanne nyina enti erade buame. Amen. I want to also lead it in English, so that wherever you are, you can also be a benefit of this. I believe that Jesus Christ is the Son of God. I believe that He died for my sins. I believe that He resurrected on the third day because of my justification. I accept Jesus as my Lord and personal Savior. I will live for Him all the days of my life. So help me God. Amen. Orofo nyankopon enhira okese pa. Baby biara ugina ya. Woni aka apam ensam yi. Orofo watwam afiri esum abahan. Hallelujah. Na baby biara wo mebɔ mpae edi ama. Ososo hini nyankopon. Israel nyankopon. Medawase edema umma abrabo. Baby biara wapae mu aye grado se wafa wo se wewurade ne won kra kwagefo no. Ewurade wo do moja aya hyenso de ede ama wo. Watwam afiri esum abahan mu. Ewurade ne de waye wo de apreko pe. Ene de ewurade umma aye wo de apreko pe. Ene de watro won din ewo enkwa nwoma nimu. Ewurade watro won din ewo enkwa nwoma nimu. Me bompa ye wo Yesu din mu se adoma ewurade wo de adom yen ya. Ye de ka wa asem. Adoma wo de adom yen ya. Esanyarewa. Adoma wo de adom yen ya. De ye wonwuma no. Ene de ewurade ma wadom nya kese na bubu enkonua biara. Ewurade ye bompa ye enkonua ededa wo ma ekomu wo Yesu din mo. Embubu ewo Yesu din mo. Obi biara wa yarea otie yen sesia baby biara owo ya bompa yese matumi a ewo asami no we Yesu dem embowura wo ma enje wo ma enfiri yare mpaso enye wo ma enfiri ohia mpaso enye wo ma enfiri owu mpaso ewo Yesu dem so bi etie yen na aduane ntumi nkona no ekoya na epie so bi etie yen na doctors for no be ye no betumi nyina ma aboro wa ho ode so a Ewurade wona meri bi wonante pono so wo Yesu demo ma oje kase ayaresa empim emfama wo masesi a wo Yesu demo Ewurade e bompa ye de ma obi biara oye we adwuma ye bompas otaye biara amani biara ensohwe biara wona mu odumni nti enkonua emubu ewo Yesu dimo bo kwan fama wo ma wona trust of wosika na odi aye we adwuma no Ewurade domo wo Israel nyame domo wo ne ewo Yesu dimo ede ben na wontumi nya asafo Ewurade afa ye bompa ye de partners of ASA TV, members of ASA TV wona Ewurade watu on botom pen e de asoporto eye asemkan adwuman no mempa bone se Ewurade sane ogufuo egu aba na woto nsuo firi soro emani guso ema aba no enyine no wo Yesu dem gu wabra boso ensupa na wanya from wanya se Lebanon dua a esu be banfa so ama edom when yesrew edema udoba Yesu Kristo dem the bompa edema media team Ewurade Mr. Richie Williams eda ano Albert Richie eda ano no ye bompa ye se Ewurade ma wadom nya kase ewo won so wo commitment any dedication wo di ahye adwuma yi no Ewurade bokwan to won ho afama won ewo Yesu demo na hwe wo ahia die nyina wen ye serew na mo doba Yesu Kristo dim amen orofo nyankopon onhira se woni anya mre atie nyankopon asem ni a wote me nkan efre me Michael Asante nyame adom meda ASA TV ano me san officer e the Church of Pentecost wafa Yesu Kristo bomoten se onso ubre ohu ebewura asore bia asore papa mu akọ amenimu se wabrabo enye sahara ada bompa ye se onso ubeye partner e ASA TV dwumade de bia ye ba na wotwe bia
ye ba na wotwe bi a wa bisa ho se ekwan ben so na yetumi eba de bia. In fact, a lot of things goes into it. Eniema pi ene komu. Na minimu se wa ubeye krado se ubebua adwuma yi ama ye ho ahan yen. Na yetumi aba akanyame asemi da ne da. There were a lot of things going on. Visions are ye hwe pese ye. You be share public ministrations, evangelisms, bebre. Now, I want you to be a partner of this project of taking the globe for Christ. So me be able to me a contribute be amount to be a schedule my team. A bimum edom ye airtime kakra my yansu to me binimu didin komo eba online posting near my bebre. Na sa for no minimu se nyankopon wonya wonda nti won so no ebia no na nyame be nam so aye wa bisade kese no edi amam nti ni giya number ni nie number no ye mayembo emfa emma osisi a na ebo moden ese ubetumi ede ohu ahye dwumadie yi emu eye. Yeah, so we are giving you the ASA TV number. Okay. Okay, so 0243 235019 0243235019. Dinia Michael Asante ubetumi a contribute token at the aban ubetumi reference na ASA TV na yahunu na yatumi edi aye tuma no numbers ne so dos ebi ena ewo ho be frɛ media phone ni nyina totototo ho ni nyina ASA TV your number ubetumi afrɛ nyankopɔn onhyiraw na onnom kɛseɛ pa sɛ wanya akwanya ede ama na asɛm a ene day ebae. Want you to know that we are taking the globe for Christ. God bless you. Amen.